Moche ho no mehunu ade bi. Mehu se na sofo bi bompaye. Na sofo na ono ko bompaye no. Minim dia hasa asofo no. Paye bia ni ho obebo a. Ebe sesa nyame adwene. Wanya wu awie. So ye ade tenene nyame gina tenene ne so age no. Abusia Okai Eric Antwi Duku eye Kumawood actress Patricia Antwi Nikuna Yesusu se sebio eye gang leader wodi animu emasami Gemfi God board naso sebio abonefo etimi atwi to ball no je ne nkwa edifi ne nsam ya no kai sa abrantie se won kai ne dia ene makai wo won ne gang leader Ghana police ene no exchange bullet Fofia Ntwata Eric Duku Antwi oye Kumawood actress ni kuni otwa nananom ewo nsiedo na nanom meminde ye etwam ye nem social media ne so se abusua peno krabre abusua ahyiamu a wo mo hwe se omo be peno krabre omo be pe ba bia omo de na amu no ebekwa akoto na eno ane so kopiamu ewo Ntonso a wo Kumasi mamu ha ya ye say youth anase mabu no omo wo Ntonso eso omo mpene da emma Eric Duku Antwi a wodi abonefo semu yi mesusu se anase Ghana fo kase oye gang leader se bio na wodi animu ema sami Gemfi na asu ya je ne nkwa edifi ne nsam ya mibusa se sasam we bi asi pempa se abusua bi ekwa akosi omo de hye a mkromafo emabunu omo ho so omo mpene ema yensie oni akoro ewa asase ne so empo se bi asi pen a de be ne beba ebe masa de no kra asi na nsunsuanso ben ande tai saade no achi menim se oye saade we wi a ebia won fa ne tra ye benya nsunsuanso bone ene ne papa ewo ade na wo ye nachi enti adwa onim se ebasa nsem we a eya mepe onimdifo ne tenase onimdifo wonim ya Asante sem de wonim ya kan ya mamre ne ya mane de oti Asante ase na onim se Asante we oda so ti ase da no ene mene no ebetwetwe enkomo ye bebusa se de bempa ne beba ebe masa asem we bi asi se bio abusua bi o manya tutu egu omu nsem omukwa akosi omu de hye maburu sori ya omu se ye mpene ema wonfa amu no enhye ya saasi so Asante mam hakra no ebi asi pen na ne mpanyi nsem ene sen onkyere ye mu na yesu yemfa mu afutuo abusua ha Nyansapo TV meso se ene ene dikan se kame e wa fidikese so a ema obumfu me Tobando kakra go phone so na kwa YouTube ho adoma na eda ho no fa won saboso oba be kanya Nsapo dwumakuo ne ho se ne be adane da nyina ne yetena sese ya de e be drop wo social media no so bia no onsa e be kana so hu de e koso na abusua ma mentwe wa adwene ensi bibi so enra da nsam ne beto dwa e wo social media ne so no na enkrofo rebe na e kase emabru ne so mo mpene e ma yensie Eric Duku Antwi e wo Ntonso asase so nenso ene enya nkyiremu medika ka twose Nyansapo ye de edamufuo asem bi ebesi bia no ye betu mre ne akyiresie no e de akyirew na na behya ase edi nkomo na odi nkomo wi a ahintasam nti a na mabunu so wo mpene e ma yensie eye Eric Duku Antwi a na wo ye gang leader e ma sabio sami Gemfi na ase ehwe ne nkwa ya no eno so mayi hu nsem e de akyirew kama Niema nana ankra akwaba. Nana ankra akwaba. Ye buru na ho ye de. Nyame adom me ho ye. Nana ankra debi me ba be kase biara wo sresre. Asem na ya woti ana wo pese wo sra na se. Sembo ha woti a na esre. Ene bi nso abufu. Ebi nso ahi. Enti we no fa ne se abufu esre ahi empemu de ahi. Ebi so ya. Enti de ahi na wo fa no. Na we asem we no. Me fa ne se ene na nkra ye beba ho ene ma won sem adwoma sesem ma shefrugu ibi da bia da me hyesa tadua nkrofo kapo mo se niema na bubom no kura firi hia se me ho na tam bi na makakọ sesa de abobubom so betima kyehye me ade kakra de afa niema ye bubo frugu yi mu na yemfa yenkomo ne hyehye so matimi mawura me so me da ase on said de wo efom ho ne ye achichide we no mpenimfo sise achichire penimoja dodo a edi nsuo enefra okay
na de ntia mpanimfo kasa ne se achichire ya aboa bi a ompene ho asem uso ni mu a na wakeka na nini ne nan nyina akom enti ne din pa ne achichide na ene mepese amanfo obusa nti medidin ne isie na yesro we de ka kachire yesro na de ntia ma ya friend achichide no ufa na titru abofo na na etafa omom di tuoko ahayo owire ma na dwono om na etafa no pa na mo fa na se de be ya onyere ntino na o masa ate ahoma na o mo de achichire no to akoya abo a de bia ya achichire no de bia ya achichire no ena ma ni din pa no ya besesa no na na ye fe na achichide na o wa abutre ede se ohu sa de we bia so ho unye nipa wo ye kikikiki ojo said the be ade bia o ye bia no obetima ye no wona kwa ni adwa mejo me pe mu asem ena ohwe we ni so a eno so aye odwan men odwan men no eno so ye se abo no kwa nachi ansa na wapem se nipa bia o ye ade a ese otena se adwene wachi ehwe wanim san hwe wachi bio ansa na ade bia o ye bia no watimi aye o sabi aburu ochi ni biti sami ameti hoyi na akodi akaka bensam ko ye niam bia police fo okra bechiwa wampo na eba ho nyese obebelu mpo wampo na ebeto aduane abre wo ba bia ya che wo no nti o ya ade bia ese odwene akire ansa na watu saa na mo no ena ye wo bodua enye podua meba eye ni dimpa de nka ye padua padua on se opa osisi achi ti aboa ne pa no ho na we ni tua so aja se enti ye twa ebedi akomfo nsem a na ya befre no bodua enti mpanimfo se de aboa ne nantwie ni dua anka ne to no sanso na enye de enka komfo nsem na nko ni dimpa de keye padua nti ubo se wo mo ton na ntwinam no edu ba bia bo so mo twa abom na o ma huhu kama na o mo nam na o mo ton so ho na wi na eka ho ni nti ena ma o ma yi afiri mu a ya be ni bodua na aka ni dimpa de padua na we no nso ebubo mu eya mitimu se bi da wonsa ana enya no bi da ya da wonsa ana eduru ba bia ebi soso yesi penifo se ye de motodi agura usi dufa na nankra be kumi o what you say so mama ye mpanyi sem do saa niama we no dufa yetime de niama ye den ehiem na kane no mpanifo no so mo be kwa ako na omutimi ye edi hihiem se de be ya ututu a anam saa de we nti ne saa haban na ewo mu etuo no enye de enka no na chese watimi afamu a enya no fa ahudi ede ne nkwa asan besen ayede akofi ene abusia ho a wo hwe me wa so betumi tuo obua ututu ne ma na nankra ma mahuei besemi kofi kra na ehye be bia na bia na ehye me na nankra me da ase se da bia da no oboy na obiebie yeni ewo eye Asante man anase Ghana for ya mamani ya mani mu wa bie mani papa ze de me sha be hu se me mu ayedu me hu se wei na no menka ne no mutimi de eniema bi hyehyem de kokko no se de no na me de be nanti krom ha utumi tu a wo se wakra boa wo boa da na nankra me da ase se ne de no wa bie mani iti ahwefo se wo hwemra waju so betumi tu a ne wo boa na nankra me de yema yankomo twetwe ne so eye ojefo bosomi ni mu ana arahusem bi esi Ghana na arahusem esi mpese bibusa se wote ho asem eye same jamfi ne ase nimpon bisa mankwa eye kwamukafo omansuo nyame afre nyame pomo mutuo ede bon no je ne nkwadi firi atasefo asase so no wote sansem ni bi na ate ya wo je ne sen esan se ensem na machire ba no enya asem ketwa enti yeni nkomo that's it mete pa na eham yi yenti eham kra ni se enipa de
sebe yesi obi anku a wa obewu nanso esese nipa ne nkwa na anyame de ama no no odie we nipa bonefo na kohyia nkwanhyia wuo ewo mo nsem nti ne se asem ne yasem a eya na awere ho pa nti metie ne ha me papa na nakra sa ewuo se ya esiye no ye fa ne se eye natural death ono ankasa na tu ne konwuye anase ye be fa ne se mo sa wuo we no eye nsem bebre se obi twitwa sekan na wu a eye atofuo obi bo otuo na wu a eye atofuo ensuo faw na wu a eye atofuo edan bubo na wu a eye atofuo ukonya kan kwanhia eye atofuo ukɔhyɛ ho ahoma akomfo wu a eye atofuo sebe se aboa kokaw ewo wiram ne se wu wo wiram ho a eye atofuo na emom ye de oba fie ne de okwa ya sabia ne ade ne se obewu a na wawu wo ho ano so eno ye atofuo nti saa wuo we na mabobodi na bi ka ho nanso nye ni nyina na metumi aka ni nyina ne ti saa wuo we ni nyina no eye atofuo na wonim se gang leader na wodi animu e ma sare husem we eto sem jamfini na busua no wonim se ono so ebo ni tuo ono so ebo ni tuo enti se yakasa atofuo kra na wabrobro so myehu de ma yehu se we ya atofuo yakasa atofuo kra na ene ne de he mpese ne mehu ni yie atofuo no ene de mabubo obodini na kane no amamre mu pa no so obi wu saa ewuo no a na yenye na yie nti na ye ni bresem pa so nsema eniema ekwan ya fa so wu a mebubo odin nyina no so wu wo saa kwan ne bia so a na yenye wayi ekwan wu no kwan pa so a na se kwan bone so a se card wa hwe ase nko ade so na wawu wo ho no atofuo ebia na me ka nipa yi kokro no bo ana ka ne de no kohwe ho a atofuo de ba se je kwan pa so atofuo na ye ba ne nkyire mu so mbenefo se wuo bi adan wuo atofuo na de amechire se kane no se wuo no na wu a yenye wayi nanso enne ya to amamre na twene se asole nti ama niam bebre eja chiredi emwa etikane ne sa atofuo no ye ya oti se sodo ne che se obi a wawo na ne ba emfiri muda enti ne ba obedi ka afiri mu no so ye paniu so ye akolao yenye na ayi nemo ye de ade esi eho na ya deda no ana se yakosie na ba no kapro simpo obi a wo no na de aba to chansin no mu enwumre ne yakan na se omotonse bia na mo ha nkonwa bia na aka no pin bia na om de akotu aka so ndi obi anka obewu wo saa kwan ne su bia no saa kwan na ne yeden ye fa so nanso nne no saa ne omani nyina ne ye de asore ayi ni nyina afiri wa emwa nanso obaye ne dai yensa nko yechi na yemfa ya mamre ne amane na enu mom ne beden ebeboaye na yenhwa ade bi wabrobu nema bebre na so wakansem bebre na se impo se obi wu na eyatofuwo wono anto ne kon anwu a ye wamare ne amane bi a yeye kransa ne impo ye be na eyi a ya ye no ana enti mepese enenu yesua de na ye hwe insunsuanso bone a se yanye saade akani asantini wonim omamre wonim omane what was Asante semase na wanye saade we a ede bebro na yakọ adekropoti nti a be hyase edi atofu wo ho enkomo on se de na etisa ne se kane ne se ebasa ya na sunsun bewuram so ba bia nipa ne wuye no sunsun bewuram nti kane ne na ya amamre ye de nhaban bi ti se summe nini ene nsa ekogbo mpaye ekotwe saa nipa no ba bia owuye no ye twe ne firi ho ede ne kɔ amusie na kyese watimi akotena asie ya saa kwan no so anase ba bia nipa fa na owuye a
ebeya kwansidi ama nipa no obi anka ka se wa den wa hunu wo bio so na so ene saa ne oma ni nyina no yenye ati ase enti saa ne oma ni nyina no edi enya edi enya pa enti so obi wu saa wo no a amamra da ho na ese ye no yensa anye ebi wo abon se kurotia na accident bi akosi ne nipa bi awuwu obekọ no obi duru ha wasisei obi duru ha wasisei ansa na saa de ne betumi afiri ho no gise omode nsa ne saa some no ekọ ya amamra de twi sunsum na dai afiri kwa mu ho na saa nipa no nso no yenye na yie ensisi ayie emmo nsa se de postampo dabi so enso ne saa ne ma ni nyina no yetwi agu nana ene yembra ennen komo na ye bedi no yesi asembi safo bi asembi pono na no mimi nde ye ana eye gang leader a yesusu se na wakani pabonefo no ho ema ye je sami jamfinase one nkwafi ni sem no sabio abusua ekope ne krabre mu ko si omode hye no na yesi asema asi wo Ntonso no emabu na wo ho so omompene da ema ye mfa saa nipa we owudini enhye omasase so enti esi ede yi adaka ne kura hye fom a yetutu ne kura no mbe yi adaka ne ye den efiri ho na nsam we ba so social media ne so no mehu se nkofo be na e ka se Ntonso mabru no ampene esan se sabio wamfa kwan paso ana owuye na ende ya so ana mani abo article bim a e kire senti a omampene ama yamfa eye Mr. Eric Doku Antwi a woye Kumawood actress Patricia Antwi ni kuni anhye eye Ntonso asase so amepese mekan kakra bi ewo paragraph 1 na ho amepese mekan sana yedi nkomo eti adane dey na mekase Nyansapo se insepable social media ne so a yempeprint ye ho emekan nsem bi no esi edi kan nyanto boase na ye pasam na kasa ansane dia som yahwefo enti se akwanya beba na se ekwan wo mu a ma menkan ho ne kakra mfa nkyerɛw na yenni sa nkomo no o say the body of Eric Antwi, the late husband of actress Patricia Osei was rejected by some residents of Ntonso in the Asante region during preparations for his burial. Although Eric Antwi was from Mpobi, report says his wife wanted him to be buried at her hometown. Ehona na mepe no. Tena na nkra wate brofo na se. Yese kutire nkodi moku mamfiri boni nkofira ponkyere ne. Wate ase ukrom wo ho. Adenti na ego besi wo. Sebe wonso so sebe unhye da nye ni patene ne. Cause boni na wadi. Ena wonso etu ate aka. Nti denti ena wo se ekosie ni wo bi krom. Eni kwan se ebasa enti se Ntonso mrantie no ampene a ne kwan ano no ne kwan me no omo ya adwene ankasa ebise ukuro mu ho ena waye den wakwa di nsemone ena wo etuo ni bi aka denti ne yemfa nko ukuro na obi kuro ena mba besie no na ho no kura na ye kosi onu kura na oti ase na me no sansemone na wadie no kura no ena mepe na we no Ntonso fo no kura no omaboa no no kura so mama na nsie no no mo de ko ni kuro mu kura na o maboa no wati ase na emome no mo ya adwene se saa nipa bonini no o mpene me yansie no Ntonso ade nten se me kasa se nipa bia wu a yese wa firim na ya pebre na ya ye wayi de ye betimi aye ni ba bia wa uye yemfa se bia me wo Kumasi ha sei na se me wu a me pa ye be no Kumasi yemfa me nko me kurom ye wayi ye pa yemfa nko ukurom ye be ye no wo ba bia wote na ni nyina mu no ya ye saa ne ma we nyina wie no ese wa mu no ese ye de ko ukurom adentia da bi o mo kasa asem no na ene kire ye mu mate enipa bia enka ubenya ba bia ufunu mahye ya wo wa yitwa ofunu mahya asase na se no eho ena o se yesiu wati ase ena ukrom nsuso ena se yesiu ebia na utira nye yakwa wo ba bia anwu wo ukrom but o maame e de ni funuma eye den ehye ukrom
Nti wo maame nti ese yede wo yeden yede wo kɔ. Na se obi wu na yeye na yie ewo baabi. Ne esan asie no wo hɔ a ene ye ka se nipa no waka baabi. Okaka obi kuro so. Okaka obi kuro so. Enti awerɛho sɛm ewo mu ene ade a ɛyɛ wo mu na ɛnwanwa wo mu ne sɛ saa nipa no a wawu no a yasie wo baabi. Ya ye wa yie nyina wo hɔ. Se ye wa yie mpo ne yade wa mu no ba fie besi a ɛnha adwene. Na mmom se ye wa yie wo hɔ asan sie wo hɔ a awerɛho sɛm ene ade a ɛyɛ wo mu sɛ akonwa da wo fie a oma entimi nibi. Aha. Enti sɛ yansie wo kuro mu a na akonwa da wo fie a oba onse nkonwa ye emaadea. Na tituru ema ne kura de na ehu. Ebise obi abo abusua kwa ne maame fam. Enti wo maame fam nti na ama akonwa ne utimi dibie. Ɛna wo maame na woyɛ wo ufiri ne mu baaye no a ono nti woyɛ asini no ono yasie no akurabuja. Na wo ya atwema adwena si bibi so o. Ye legendary Lumba wuye. Se Lumba wo ye de hye. Akonwa wɔ ne fie. Hefa ne yasie no. Wo mu asɛm a. Enti na wo mama adwene ho ahunu ate ase se no mokonwa ne ya agyera. Jo tese on se Lumba no de ono ye bema. Eti ne ma ni bi. Wati ase ne ma ne besom na ne ma ni. Eti senka ne ma di bi anka na konwa ya agyera. Enti senka ni senko yo oba de a ene yasie no wo akwantu mu a kyese waka baabi. Enti adehye nyina no ewo baabi a yesie wo mo. So ye wo adehye no wokɔ baabi a ye wo baabi a ye hye de hye ahemfonko. Ene ye wo baabi a yesie wo mo nso ayeden aka. Na se utira anye yekura na mu ni bia na yamfa wankɔ adehye asie yekura na ɛsɛ ɔman asie ye no wo ye besie wo ho. Na me kan mi su minim sɛ me ye de hye minim sɛ nkonyo wo fie na sɛ saa de ni si a sɛ konyo ne ntime nyira still da so ho. Ɛbɛyira minimo ebise wo na wunnim a efie obi nim. Wati ase ene nti ene sɛ nipa bia no wohunu wamamre no amane ne wabakwasem. Wati ase eti sɛ yesie wo baabi sɛ ekimu a waka baabi wayɛ abusua no enso so anya abusua papa anya den amaw. Ebise abusua ema obi ka akwantuom abusua ma obi nso fira akwantuom yɛ den eba fie. Eti nipa ndi tu kwan no enam sɛ o ma fie nti abusua nso anhwe na kyira kwan. Sɛ bia no mo afie. Wati ase ko ye me ka konfre fie won fre obia. Enti so ye dihye nko ade a sɛ obuo o sɛ omuo o ɛsɛ sɛ o yɛ den oba fie. Emu no eba fie. Na ne kra eba fie. Ama daachi bi sɛ akonwa da na ne ma ebedi bi a yehu sɛ omaame ene esie no. Wati ase enti sɛ saa de na ama saa de no etimi yi ufiri akonwa wudi bi a eden eyeye ho. Enti akan yamamre no eye pepepe. So bibia da ne kwem. Eti dihye pa no enwu baabi ne enkosie no hoda. Enti na hyase me ka kye o se wayie de ye betimi aye. Na dihye mpo de kura entansi se ye beye wayie kura wo baabi. Ye de oni amu ni nyina beba. Na se bibi kosi ebia na se de esi koyeye no. O se ye hwe na ye de amu ni ye de eba fie. Na ayie ne de ebetime bi watime ka so aha na watena bɔ ne bra che aye bibia enti ebetime aye ayie no na amu ne ye de aba na ma ne de no na medwene ho kese pa nti sa akonwa da ofie na o maame sa akonwa ne so wadi bie se oni bie se enam se oye de hye enti no ne ye momma ne nyina so mo so mo ya de hyefo enti ebeduru bra bi a akonwa betime aduru mu bi so na nso o maame nti waka akurabuja nti waka baabi waka akwantuom nti yadudi akonwa ne bia nya den enyeyi na yɛhwɛ de bi yɛmra de asi wɔ Ntonso no so wati bi mpanyin sem da sɛ yɛkosi obi pa na yabobɔ amena awie yɛde adaka na sim na maburu menti asɛm nye sɛ ne yɛsɛyi adaka na afrim wati bi da sɛ dia wo kan no kura ne kyerɛ sɛ enipa no onfiri kurom hɔ wati ase na sɛbe unko wu nkwasi ewuo so
na ye ma mesiew e wo obi asase so se wo kuro mu ho ese na busuafo de ko ho na eso mkokosie no what you say na what be that ya nyane sa so bia na wakotena kuro mu ho abo abusua aye bibia wo ho eno no abusua na wabo no se ofiri mu a baabi ofire na busua pani ye bona mane na busua pani ne sa busua pani no abeka omutira pam na so ye di hye die enam so wabo abusua wa henti ene ye nsie ne wa ha ya what you say na so di hye die oba okoba abusua ye ntimi nsie ho mane nye di so die de okowachi enti ono enam se omo abusua omfiri ho ene owu enso nye owu papa enti eni kwan se makwan na omusie no asase ne so enti Ntonso fo mrantie no omaya ade me bo omabaso pa so omampene na yansie no ho enye ne kwan no na yenhwa ade krata we de makenkan de akiro na so de eno adamede maso teye efiri eye Ntonso fo mabunu ho bra na mo ne otwe ne kodi nkomo no nsema na mo kan se anya nipa we ne kodi ewu no enye we ne kodi ewu no enye we ne kodi ewu no enti wose mebusa se wo hu bi pen ba wo ma me hu se wo hu bi pen unhu bi pen wo bra ye wonye like krona de hye ane ye de ne call no ni krom na so we yesi owokodi ewu ane ye mpene se ye de ne be hye omasase so eno so wati bi mpanyi sempen se bi obi akwakwa ebo ni nti so ofiri kro no so kwa ne besie na yesi ye mpene da emabusuafo efa ni nsi wo da bi esi na nam so ofiri krom nti e den ya yebesi se bia oman ya amamre bia na on se nipa no ono wadi boni o ene wawu enti ya abusuafo no na aya na eduru ba bia na fere ma abusua no tene no ebasa ne hene ya haye ho kure so eduru ba bia fere ma abusua no enti na akoye den no mo pe ba bia den edi afa eninti ene se maame ene papa mo de maba wiase a yetimi tu omfo kasa kire omomu anamo a omfa so se de ababo kan se kire bofra kwan a omfa so onyina wanye den wamfiri ho ebia na nipa no sebe onipa odimu kama but na bra bonti no obefiri mu no na mo kokasa ye mo de hye kura no na edene so edene eti sa ne mani nyina no enye eti yenhwe ye mani enkasa nkire wo mu yie na sebe kutre nkodi mokoma mfiboni nkofi aponkyere ne wo akokum obi akodi nsamani atise ukuro mu wo na sa nipa nkura me na busuafo ko ese nka se mo ye chi wo mo ko so mo de asem be hye wo asemfa se ese ye chi wo mo ko mo de asem be be hye wo mo enye sa enti nipa oti wiase abobrapa so ati ase bobrapa enti sa bobrapa ne kane no na ye papa no no na ye boketi ye maame no omo toma omo di dwarim enu ti na ye to no bobrapa no sa so ati ase na watimi abobrapa na omo de brapa no atete mo ma na omo de brapa na eden anyini so enti ebeye den so ante to ba ni yi a obeye ne ma bia ensem fata ebise mpanefo ka bibi se obasua na se wa ma na nsu a onyini a wankasa obesu ama no se ne ma obeye ne de nimguaso obegu no wuti wana do ade aboye ebia ni nipa no ka mubetimi na kombukrom akosie na ye yi o ba de akoye nti no se muntimi mfa ne nko enti na akoye hawo ne dadwene ama abusua no na hwa na onde opede aseye mu kura na mu de hye no mu mpe hwa na nyi de sebe semonini a ono wadi nsemoni a emfaso bia maso wayi nipa nkwan firi asase so na ono ne nkwan firi ne nsade a mu mfa ne nko mukrom na obi krom na mukwa akosie no sebe mo afere se de wo ken enti enye enti Ntonso fo no oma ya ade papa so mama ho kwan na dia me pese me huni se omo tu amra de adaka na sim eno na ka me beba se omo se yie no eno omo se yie sunsanso bi eni sunsanso na sunsanso beba mu a se ye bo amna se ye besie nipa wom na se ye nyansie na ye ya ne se amna no ye nya bo awie ni ntinu ubetwa bode ana se kwadudua bodidua ana kwadudua na de ato amna no mu na wakata so de amfunso obi ene na mmom so wanya sa na akata so nso eno nso di nsunso afoforo beba e se wabọ kwan se nsamanfo no omo mfra ti asefo
What I say? Nti akamfo ye bibia ye bia e won ti ase. Nti obi was na say ya ba amna na say. Nti senka omo yiye na nkomo atwa bode no de atum se do mu sie nipa no. No makam na naguso. Maka na tie na guso. Na tie. So mo anya bode akwadudu a no mo twa bi. No mo de atum. No maka na tie na guso. So wa anya saa de na akata so saa. Che se wo bokwan. Ama nsamanfo no se awufo se omo mfre ate asofo no. Ene se ne o ma hwe ye ewon beto ato aso ho. So enti akan mu no ye woni ma bebre na sa ne ma na ya bu ye ne aguso no e de haw ne ma bebre bre nya papa oh ne nam se ye nsua nti no oh ena ebinu akoyo nyamesum nti nyahwe nyamesum nti nyahwe nyame no a obo nipa no o na ma nipa adwene ma nipa nyansa yes an hihye no e de ma nipa adenti ena sebe wano wo ho ohwene wo ho wani wo ho na utwa aduane a wonfa nko wura ohwenim na de wura wanu say ye fa aduane wura ohwenim so ati ase enti ade bia ewo ne kwan ade bia wo kwan e fa so ye se de ono ukoka se nyamesum nti matwa wufuo kontommo amedi wura mani so a ebe there be obi ka so abodam wa kra obeka so wa abodam wa uto enye ye enko enti ba bia ade ne to no ne ye de ato ne enya nyamesum no nyamesum no ene se ubetie nyankopon asem na waye nokre wadi nokre na wato ho afiri bone ho wado wunua se wankasa wo eno enya no ne yede ti aso dem mu ene kra wo ne wunua wa so dem no twitwa wo na ene yede sa nyamesum yi esai niema ede haw ene amanhunu bebre den ebre eti moma ye hwe niema bi ye ne yensan kwa yachi na ye nhunu ene papa ese ye nyame nso be den ebeta ye kire emabre ne ye nya asomdwe ne ahoto ne ye nya nyinkire na ya bra bonso so yetima bobra pa yi na de ye kire ne ade ne de enya ne kwan no na ye de enkomo no eba wie ya ne sana mihunade bi nso efa eye Eric ye nei no Ntonso fo mpe so mbe pinam ye de na ba Ntonso asase so onim se mochri minso na meka konfanochi ye mochri ehwo na mhu sase ye no hu bibia de to adakam ya fa na nkofi eno so etimi sisa on se ukọ mochri a enipa bebre wo a ehwo na ye dware wo mu ededa wo mu wo adakam emfa hu se oto ne konwu ya na se ye atofuwo okay na de wom ni se bia na yare kro na ekun no ye kofie ni ekobie so ede koto a ede haw bebre ye de bebre kuro no eti omu dware no ye ne ho bibia na omo de kom kodura na bia omo bie so na abusuafo na ye de wahwe kakra bi eno kwa ne ase ne tinu kwa na ase bibisa so na ye se mo de ko na mo kwa akosi eti anu de enka enha adwen so na emom nsemoni a wadi ni kwan a wafa so a o padwanko bia no eno na me mahie metan no mabufu pa na wonim ye de enkomo ni bawie ya ne sana ade bia besimiti bra wo ka se nsemfo wakwadi nsemfo na wode ko bia asase so akwa kwesi mo che ho no mehunu ade bi mehu se na sofu bi bompaye mini so wo bompaye age ne nkwase urade emma ne baby papa ntena wo ana me se hu se ne yire so ani abre kanse me se me wonte de beto hwe ni dimi na ni posture atmi ehu se ade we nani abre waka che ne kuse bi on sore no me twara tanfo so ka na eno so je de se wakwadi awuo onse se sana na o ka de na we ni posture na atmi na ye Nsemhunu ena o ka se ne yire no se sana na o ka na ye Nsemhunu na de okun no de on so de metu aka on so be so re betu aka on so aka tu no on so anya no na sofu na ono ko bompaye no minim de hasa sofu no papa minim de hasa sofu wa dey se ohwe numbers 19 kura na nyankopon se sofu wo nkofu no na ansa na sofu be kofu no hu no na sa afunu ne ye ubusuani pa na no wawie no ye wo amamre ne amane bi a wodi dwira wo ho enti sofu nkofu no ho na ede no obi a wadi awuo ena se nipa nso wote ase no wabrabo ena abofo ehwe enti nipa bia na masase so a abofo mienu na eduachi dia obo ho ban ene dia otworo bone nsemone ene niam a woye enti wuwu ya ne aso onwuma no na ye de krata no ko
eti mpae bia ni ho a obebo a ebesesa nyame adwene wanya wawie so ye ade tenene nyame gina tenene ne so agye no so ye boni a me ntwa no na se ne wo kan se ne obi wu a na so fo kwagina obo eye nsɛnhunu eye nhwehwanimu eye nhwehwanimu kwa bibia ni obesesa bibia ntime nsesa so ate ase na no na omo ye ade adada nipa bebre na tenene ade so omo ye na omo wirafi na omo ditum se owu ne be kwa so dem akobọ mpa ma owu asofo be ba be bọ mpa ye sofo be ba be yese be ba be prichi na chese bone da so omo de bayifu on to ntwene na oda so kuta bayiye no na ode ti asole no mu so sa nioma ni nyina ye nsɛnhunu sa niema ni nyina ye nsɛnhunu enti abusu apani ena owo kwan se obehwese ye de ne beto nem na wabọ mpa ye na omo de na to nem na wabọ mpa ne atam de ne kwa asie akwakosie no ena asofo na agifu nafa yesi so bi woni yensie no kwan pa so apomba ho nti se kwan pa so no monam so obo ho pa ya je no enya kwan pa no wawuo ni de bibia asa anka ni anka temu ni ho se nipa ni wu ni ebo mpa ye ma no ne nyame agye no we wu ni abo mpa ye ne nyame agye no na ye nyina ye wu ne koka baako na onu wu no anya de atene ho na bebo mpa ma nyame agye no baro de question mark ho aye nsɛnhunu na omudi what I say eye nsɛnhunu ena omudi nti wonya wu a asa dia kan atemu ede wanim sɛnea Hebrew nwoma no etire enkron etire nsunchema de onu nkron no ede onu nson ne kan Hebrew 9:27 kan wose atwa so onipa be wu prekopɛ na no akire no atemu ebeba eti se wuo ni ho atemu ni ho enti wawuo no atemu na etwae no eti de na wo ye efa atemu wa bra wawuo wie wote asie na se kyerɛ no kwampa ye se ofa so na obewuo no na owu adatininim okay enti so owu a bibia ni ho a ebetima ye asesa nipa na adwene enti nsɛnhunu na asofo no ya wo mudie no enti omo nkyerɛ asolema no tenene ade na omo mfa so eno mom ne be den ebeboa no sofo obi wu a omo nya ho asem mabusu apani na enya asofo adwuma ne se omo siefunu ene se omo bɔ mpa ye ma awufu sana na ya na busu apani fo no ho ne ye bɔ mpa yi so ni we che so mo fo bibia so enya sofo adwuma busu apani na adwuma na nakra na be na busu apani da wo pa ye me kan busu apani so dia wo twa ogunsa no de agya no kwan se na mpa ye ni hia nsaguo ni mom no nsaguo no so ye mpa ye bɔ so nsaguo no ye mpa ye bɔ so obɔ mpa ye so nyame de uboni de enye efse ono ni nyu anyina waso anu awie etie bia nyame din ubo ade abekan se osi bibia yemfa asedama no nyame yede wase yakoi wawu ebredu si yekwa akosie no yetena asimusuo ni esan bia nsi yede ne bekwa asie nananum amadi kan ananu anum amadi kan oba munso na monye mo ade asama ade monye mo ade yo tie ka se no mbebo ye na fancy wala swear that grandma heya se the wu hiti bado asofo no bebo me ne so enti niam bo mo ma ye nsoso so sa mo me ye nsoso so na ye nhunu ade a ye friend se papa ye hu ade a friend se bone na sabi enipa wuo e ade a ya pa nipa wu ya na yedi tu abo eti so ensen kabeya wo mu a mo bosa abra no kabeya nka o munyai ebise wo ye den dakuru bi nso ebeduru so dakuru pe bi nso ebeduru so senia wo bo amanfo otuo wo wo amanfo sekan wo gi wo mo niema no dakuru bi nso so ebeduru so enti faunsa ye adwuma wati ase fansa ye adwuma na fanya wano aduane enu mom ene nhyira ye den ewo so na sa bra basa ne de emfa ye nko ba bia wawuo no kura no ufunu kura nim guase aka woti ase no wanim aguase o ba woti ase nti obi aso so oba beka si wanim nti wawuo na fe wabusuafo ne yegu o manim ase mami asumasi papa asumasi ne bakromfo no a owu na nsen na ye ka ebia wabusu apani enim ne dia pani smasi so na busu apani no kromfo no se na busu apani ni ya time fele kura so enti mrante ne maba no mommobra papa emfa nhye mo maame no papa ni monyam na nhye abusu na ni monyam so na wuwu a ya hwe se ye bayi wa yie asie usie papa na brana ekoso no de ende enye ebise obo okro no nya ade no
ede ne be free mu aba wo bokro no nya wiase ne nyina o de kwan so enti mama yenhwe ne yensesa ya adwene na Ntonsofo mema mo Appiah o mema mamo munya monyere mo ho saa obi di sa Nsemhunu bia ba wa mama ne kwan saa na omu hu se sebe omu bibia ba bia oye na de no mo fa ne nkoni kurom na omu nkoye de sese ombe bia abusia aha de nkomo twetwe no ebesi na nankra me se mete ne so ara masore me frem papa yi be bi obo bia obegye me so na nankra nyame nkoso nhira wate amen wonye okese amen do hwe no obrabom bia no ma wonsanka amen na dane dai na no ma wonyansa ndoso se ne mpempi no yeto yensafra so beba na ne atiefo ahwefo me adwa meti hei woni yaba beche yesu yafamu aba me mpese ya Asante sem ya Asante amamre ebeyira timida ase se da bia da wogye me so meda ase pa timida ase buru abusia yare nkomo twetwe no esi owo abrempon royal kente palace ana asomasene adwa kromu enimidi asani ebehia bye bye enti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo yesofo okra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya